Omo ko hefunu no. But you go inside. So here you go. I'm here too. I have for Saturday, Memo Kawakan Koso de Uba, Agata Media. Osei Saturday, I was Asante Mampong. Obe say, Nana Osei Bonsu. Bretu PSA out to Sumi no Mampong Hene. When I second in command, Edema Asante Mampong. I de wa Asante region. Or no, and ye the dotty. And then a day kind. Nameya Domas, a debekwaku ye Juada. Ayura or take a course or Tebra and a carry or 247 to ever barber shed this year any na Yakwaku Danakwa and to share Santini out in Nana. A nipa omo pese omo ko hwe na nani anti ansana and then no de ya bie ama adasa eye the public say omo no nyina na obi abetimi aba aba hwe na ani anti kama resort na no eso akoya amanyofo ene regional house of chiefs ene omo keka ho ene ochiro omo beba eye otena kwasie ansana eye juada na nkasa no eye yewura ote kokoso otufo se tunana ye bo odi ka asem ono aba hwe ne this year and nothing yede nana akọ ne krabe enti santi na atu nyina no omu ewuram akọ na omu akọhye eye nana Osei Bonsu Bretu PSA autosu mienu eni anti enne no de eye amansan no nyina kuroma atichi ni benche omu nyina no akwanya wo se omu ebekọ akọhye na yebe pese ye ni nipa be ba akumienu bi ebe twetwe nkomo na ebe wuram ankasa ne wahu ne ekoso ena enya adeketwa yefra no pa ena de ewo mu nyina ye de abrewa abeti sabre efra no pa ena de ewo mu nyina ye de abrewa akosi sabre ti in fact ena me camera lady enya camera lady enti obedi machi na ye wuram na ye eti ye wuram other for part of me wuram kakra ni jesi ye wuram na ya ko social penfor enyina na obia ekowuram na wapa akọhye ene anti kama na ebi abrani kese pa o therefore ade apoboko erade adom na ye kan se ye hwede bobo nwisi a ya na bebre na asuro ye ahase wuche no na wunye humo wunye hu opotonyo mo hu ba ye ni be wie sisi a ekoba ni se ya sabio obempon bi to se ya Argentina ya moye BBC se ba ni se ya se obempon ye den nana ti se nana Osei Bonsu asa Mampong Hene ato minim so ye brafo ana ye ti sa eti mo ataje na mo se no mo asedia na se mudwuma dia mudie ni se wa ye dwuma ye die ni se ya kasa abrafo a ye no first tetitina na kwase broni mai no na ye ni asojafo a ye bo na ho ban okay ana nye wo hene bia na wa brafo Asante memu no yamfa ya amane ne ya amane ya tutunase enti abrafo ne ye ti ewo menhia ye nyina Asante memu nyina ewura opumso na se ene ye nyina ye ti owo mien pato gina ne wo manhia ha anu fi ho a ensuta seche ensuta onu so na abrafo efijaase o na abrafo gaben o na abrafo kumawu o na abrafo enti ye dwuma ye die ne se yabo ahimfie ban yabo nana amoban ana afense se ye si wo hene enso so a abrafo so ye ne ye kokofa nana edine betina ko naso afense se nana ekọ ekura abrafo pro ya so ne ye san ekọ mekan se ye kọwe nana ekọ peme se ye beka kokura nana abrafo ye dwuma ba ko a ye di wo ahimfie opanyi we de be se wo abrafo no obi atimi sore koye brani ana debi okay abrafo no obi antimi koye brani se me fala makoye brede eya akonya okay se eni fi a ntimi konkoye na bia na wahene bi wo hono mo a na efie na akonya no edemu no ememe nim a ombetime sa adwuma no
into Hene na basa ototo ne nsafre baby abrafo ne bi anase ono atimi omutimi training enipa bi no ma bosa akonya na amana but yande ya konya eda ye fie abrako nya eda ye fie atina chese wo se wo ye di sebia wuti akonya sa akonya na ye abrafo akonya no eno enye ni pa baako na edi se baako ne di but ye baako se wo ya abrafo Hene ono da ye nyina ya tie wo abrafo Hene se me gyina ha me abrafo Hene okay intime me kwala me da o edom se wase anase abrafo se wase to mo nyina asamase nti ye ko ba bia ne se bia ye be pra na nan na ebia na ba bi fon so ato mo sa afre a ebe sia mi no ye che mu mi ebi ko ne bi so aba ne ye so ye adwuma no se de be ya woni bia nsi problem bia emma na wo bi menya ade woni bi amfa nko se me ko na da se be o se bonsu ni doti ye na me ko nya amane na ye mpe bi sa ye adwuma decent ye adwuma no wano se de boni ana se boni bia no ensi na se se mo na makoya asrafo a mo we ahimfie ani ohene no ni ohima ni nema ewo ho nyina no mo na mo we sa pepe ye kuma di ayetia no eti se ekobasi ya na mpempi no yesu sha ye nyini ya ete se abrafo je sabio ni peti nkwa na mucha sana ya kana sana enti sa eno na ma abra na ehu no ya no ya kutatuo ye nsu adan ya de ye sekan ena wia so so wo ko ba bi na hu se wo bi atwa sekan pe woni ko ne pa no so wo ne ko ba dwane na obi anim se sekan e di ewu e chatire abra no ye de sekan ne bo e ban e de bona na mo akodi amode bo ban ena so hu me a sekan bo no bebre e bia o di mai di sekan we ya wode ade we ya wode ade okay we e yotumi ye ebo wani mi because adwuma we na ya ba yenya pa ni say ya bo ban no enya obi o wa ha bia ade papa wa ni tiri obi o wa o wani o ba for challenge the challenges wo enti obetimi akọ baabi me bi kosi obetu ya bi but ya dana me ni pa ko eni order so da from the sea onwu ibeto yare ntumi sore ya nsa o yesa wo ba be di abone a ye de ye ni wo bone bete badane am na me se bi se wo answer na obeba be ye obrani ni ye wonyema bia ye de ofama o ena medical ka che wo se eya akonwa okay eya akonwa se bi ni wo fi a sa tumi ni mu fi a untumi sore pra ko se me pa pa ye ena se ye me ye brani se ebia ni nyini beduru bebe ni meka se ebia mintimi nye bi ma ankwala na omudi ase ye na ase wo fie no ye tete wo mo ukwa se de obesi afa ye adwuma wa hofama se de obesi ni nipa kasa se de obesi akuta sekan enkotwa obi anasa amfa sekan konko ya de boni se de obesi abọ wo ban na musuo ana boni bi enkonkoto eni so ye tete ni pasa umfiti kwa kupasa makufata ade na se ko ka ko yam fum so bebre na me be se bisa bi o se ye hwe se sa na o se nim se Asante mam ye di enna fam akonya ye nye jade ye di na de eno so sa na te wo abra fam wo sa Asante mam no ye ni dim ko mojam ye di ko busuam e ka se moja ye ja ana abusuan ya maame ti ye di ko busuam entina Asante no bema ba ni ade enti wo ye bema ba na wo efia enti ni nti aduma no yeso ba because ye di na de kana aya pepi no ko focus sabio abrafo no aya aduro die ne mani so asini ni na ne ai se ho ma na suba ni be fam ansa na motina ye maduma na sa na ti oh there be one at say ye ni pa ni na mo ya obi on mo so ko ye adwuma bi a odonom nsansan watimi abane otimi
yɛ but yɛyɛ adwuma no nte saa yɛbaa ha ɛfiti no a ɛnsa nkama no but neyɛ wɔke mɛtumi ayɛ adwuma kɔpem Tuesday menna ɛna meka sɛ ɛyɛ akonnwa nti sɛ tumi no ɛbɛwura wo a sɛ ɛbi a waa na wɔpɛ sɛ wɔbɛba akɔda but wobɛbrɛ a te sɛ yɛwie adwuma sɛ ne wɔte sɛ wabrɛ enti saa wei sɛ ne nyɛ sɛ bi a wosom bi ɛba bɛfa wo anaasɛ daabi Nana mebisa sɛ saa bere wodo woyɛ Asante Mampong bra Hene anaasɛ hefa mepatɔ meyɛ nsuta yɛyɛ nso yɛ saa yɛ adwuma wɔ abona yɛyɛ saa yɛ adwuma wɔ abona bi pua ɛna Mampong ha no so ɛto yɛ ade nso a ɔmo sa atɔ ɔmo nsa ɛsa afrɛ enti nsuta mpatam ha baabiaa deɛ ɛyɛ nsutafo yɛn enti na kyerɛ sɛ wɔ bra Hene wɔ Mampong ha bra Hene wɔ Mampong ha na wɔn mo no nso no ɛto ɛna meka sɛ ɛdu bi sɛ biribi kyere wɔn so a ɛna ɔmo to ɔmo nsa frɛ ne abɛboa ɛne ɛwɔkɔ ɔyɛ ba ɛnyɛ yɛn nko a manhyiafoɔ nso aba ha dwabenfoɔ nso aba nti yɛ abrɛ group bɛɛ yɛ bɛɛ 5 ne yɛba abɛhyia mu la tumu yɛ dɔɔso ɛna ɛso obiara na ho fama kuma wabrafoɔ ɔmo bɔ ntwama yɛn yɛ bɔ bibie wobɛhu sɛ bi nso hɔ a ntoma sisi wɔn mu ebi nso hyɛ batakari saa ne teɛ obiara ne na ho fama adantia ɛwɔ sɛ ɛba saa yɛ na deɛ nti a ɛba saa no sɛ ɛkyerɛ akonnwa no a ɛwɔ mu som no ɛneɛ yɛyɛ de wei sɛ wopɛ ntoma a wobɛtumi de asi mu but the reason nti a mayɛhyɛ wei no wo sɛ meka sɛ challenges wɔ hɔ ɛnti wei ne yɛ mo akɔdeɛ a mode bɔ mo ho ban mo ɛkɔdeɛ de bɔ yɛ ho ban tumi sɛ mewurɔ me ho saa sɛ mede me ho saa bɛyɛ a nneɛma no a ɛbobɔ me mentumi nkukyɛ ne nyinaa nti sɛ mehyɛ wei di a ne nyinaa bɛkɔ me ho nti ɛkɔba sɛ ɔmo so ɛyɛ ɔmo twa kwagyan anaasɛ ɔmo de ntoma bɔ ɔmo mu ɔmo no so ɛwɔ obi bi a ɔmo de bɔ ɔmo ho ban ɛne deɛ mɛka ne sɛ sɛ wonkɔ obi afuo mu anka sɛ obi di ne deɛ gu ne mu obi deɛ yɛ kawa ebi deɛ da ne sisi meti wei bansere na masene kawa na mensa me deɛ ɛwɔ me mu enti me sɛ tumi no ɛyɛ kasa ɛfiri ma no nti me sɛ ha obiara kɔ ha yɛntie no me mekɔ hɔ a yɛbɛtie no so far as mepa mɛyi wei ato but mekɔ a yɛbɛtie no ɛwɔ me mu nti me menhyɛ kawa bansere na masene me deɛ medi ne medwale nana yɛtwatwɔ yɛ sɛ wona mode nana kɔ akura a ɛkɔpɛ ne kora bɛɛ anaasɛ mo no deɛ kɔpem da a sɛdeɛ yɛwura bɛba na wabɛyɛ na mamɛ ne nama ne awie no musom awie mu deɛ no deɛ tene sɛ ahemfie no ɛwɔ obiara ne n'adwuma yɛyɛ deɛ ne sɛ yɛbɛbɔ nana ho ban a kɔpem sɛ berɛ a yɛde ne kɔ akura no yɛbɛlidi ade akɔ but yɛmmura bɛn ɛhɔ yɛ bɛn mu hene ɔno nso so ne nkurɔfoɔ adwuma yɛntimi nkɔgye wɔn adwuma no ɛnyɛ ɛnwinyi ɛnka yɛ adwuma ho nti yɛbɛwura bɛn mu a abrafoɔ bɛsan na bɛn mu hene nso ne nkurɔfoɔ ayɛ wɔn ate aseɛ nana mpakyɛ wo din o manya wo din media no yɛfrɛ me Nana Asapɔn Kumankuma Nana Asapɔn Kumankuma wɔna wɔ nsuta ahemfie na nsuta Hene wɔno ɔyɛ ma Hene anaa yɛ odi ɔyɛ ma Hene a wɔdi mu papapapapapapa Asante ha Asante Kingdom anaasɛ Asante Empire Asante region no wontimi mmɔ aman Hene maako bɛɛ sɛ edu ti a wɔmmɔ nsuta Hene bi ɔyɛ Hene a wɔdi mu na obiara ne n'akonnwa nti no yɛmfa obi akonnwa ntwa obi mu ahemfokyiniyɛ ebi da bi akyi sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛwura ne ɔpemsoɔ no obi nkyɛn no na ahemfo no a aka no deɛ ɛyɛ level bi soɔ levels menim sɛ nsuta ma Hene ne wura ne ɛyɛ Mampong ma Hene anaa nti sa ɛno deɛ akonnwa no obiara akonnwa nko na mepatɔ nsuta ma Hene ne di ankasa agye sɛ ɛfɛ no Nana Samoa nana
ya bɛda ase bebree sɛ wama yɛ nkyerɛ mu na bibisa sɛ de resisi na ba meti ayɛ ayi mansia wɔ yɛka ne sɛ abra hene ɛwɔ mansia ana ne patron abra wo maka to sɛ ho ne yɛ ti wo abra dwuma wo bia yɛ nyinaa yɛ de kɔwie mansia nti maka sɛ wɔn ne yɛ mpanimfo ɔhɔ nso abra hene ɛwɔ hɔ a maka sɛ abrafo ɛwɔ asante ne nyinaa wɔn yɛ du omuti obiara so na kyerɛ sɛ akonnwa sa asase a ɛwɔ asante a yɛsɛ wurase nyinaa na abrafo wɔ obiara no mo hene ɛwɔ mansia yɛwɔ hene wɔ mansia beefiri sɛ me tuo yi me firi nkranya me kurom hene ɛna yɛtumfoɔ piesie na na kwa me bafo a ɔtɔ so mmienu ɔno ɛna yɛtumfoɔ piesie ne hema na yɛtumfoɔ hene ɛyere ɛti me sɛ me som ɛwɔ mansia ɛti na kyɛ sɛ kurom abrafoɔ so ɔmo wɔ mo hene ɛwɔ mansia yɛn nyinaa no ɛte sɛ deɛ asante region ahemfo nyinaa yɛwura ɛna ɔda yɛ nyinaa yɛ saa nso na abra dwuma no ɛte saa nso na abra dwuma no nso ɛte yɛn nyinaa yɛ hene ɛwɔ mansia nana yɛbɛda ase bebree sɛ woanya akwanya ne yɛatwetwe nkɔmmɔ mebatɔ me ne ɛyɛ suta abra hene ɛna atwetwe nkɔmmɔ na mebatɔ yɛwuram na yɛtwetwe nkɔmmɔ ɛnɛ me ne abrafoɔ na ɛdi nsawoso bebree na saa berɛ deɛ yɛwuram wohwɛ a yɛwura mu ɛwɔ ɛyɛ mampɔn ɛhene ahemfie saa berɛ yɛtwɛn sɛ ɛyɛ nana mampɔhema nana agyankoma di fie a ɔtɔ so mmienu ɔno ɛna ɛyɛ asate mampɔn hema ɔno na nnɛ saa berɛ deɛ agye atɔ n'ani a ɔrehwɛ ama nneɛma nyinaa akɔ so ɛnti wohwɛ me nifa so a ɛhɔ ɛna nana akonnwa wɔ na saa berɛ deɛ santena ato a wohu nyinaa no ɛyɛ ɛdɔm a ɔmo kɔhwɛ ɛyɛ yɛwura nana Osei Bonsu breto piesie a ɔtɔ so mmienu na nie nti ɛdɛ no deɛ yɛbie ama amansan sɛ deɛ mekae no nyinaa no amansan nyinaa bɛtumi akɔ akɔhwɛ ɔkyena amansan ɛntumi nkɔ ɔkyena no ɛyɛ amanyɔfoɔ yɛka ne sɛ ahemfo ahodoɔ regional house of chiefs ɔmo na ɔkyena nyame yɛ adom a ɔmo enti ɛyɛ nipa sei anaa kuro no ma no ɛntumi nkɔhwɛ nana ani akyi na mmom adwoada deɛ ɛyɛ ɔte brawe ne krawe otumfoɔ wɔ sɛ tutu nana ɔno akasa asantemawura ɔno ɛna dwoada no ɔbɛba abɛhwɛ ne dehyɛ na wɔne no ayɛ amammerɛ ne amanneɛ na ɔne no adi nkra sɛ akwapa nokwafoɔ firi sɛ ɛhwɛ mu a ɛyɛ saa berɛ a yɛde yɛwura ɛsi akonnwa so ɛyɛ 1995 no ɛyɛ yɛwura ɔno ɛna ɔyii ɛyɛ nana ɛkyerɛ asanteman ɛwɔ asanteman ahemfie sɛ yɛwura a yɛpɛ sɛ yɛsom no ɔnie ɛna sɛbi nana ɛnɛ wɔfra ne ntoma tente so a ɔkɔ akura ɛnti saa berɛ deɛ wɔ hɔ deɛ ɛdi akyire kɔpem sɛ ɛyɛ yɛwura ɛbɛba dwoada no nyinaa no yɛne wo bɛtena mu afiri ɛnɛ ɛkɔpem dwoada na yɛbɛhwɛ sɛ ɛbɛgye nipa baako mmienu bi ɛne na atwetwe nkɔmmɔ ansa na yɛgyaa mɔ ɛnɛ me camera woman ɛwɔbɔ adwuma me camera woman ɛwɔbɔ adwuma paa camera woman ɛwɔbɔ adwuma na yɛ na yɛwu sɛ ɛyɛ bi mu wɔ hɔ a ewura bi egugu ɔmo kɔn mu ewura bi egugu ɔmo kɔn mu na ɛbɛhwɛ sɛ yɛne baako mmienu bi bɛtwetwe nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛwu nea ɛkɔ so na mepatwa amammerɛ kwan so no wobɛwu sɛ mepatwa camera mu afato a wobɛwu sɛ obiara wurɔ ne mpaboa ɛkyɛ ne di a yɛde ma ɛyɛ mampɔn man hene ɛyɛ breto piesie nana Osei Bonsu ɔtɔ so mmienu firi sɛ wokɔ nana anim a wontumi sɛbi ɔte ase a nka wobɛbu mu ase ɛde nidie ne buo ama no but sɛ nana afira ne ntoma tete so na ɔkɔ akura a ɛyɛ nipa dɔm a ɔmo ɛkɔ nyina no ɛwɔ sɛ worɔ mpaboa wobɛworɔ wɔ sɛ woyɛ hwan wobɛworɔ na mmom yɛwɔ ahemfo ɛne mpanyinfoɔ ɛne adehyeɛ bi mu wɔ hɔ a ɔmo deɛ yɛbɛma ɔmo kwan na ɔmo de sɛbi ɔmo mpaboa akɔ na mɛbɔ apini nipa baako mmienu na yɛatwetwe nkɔmmɔ mepa sɛ wo fa nkyɛn meba hyɛ da mataa neɛ no made ani kakra
na me pato odefo me de me say nidie mu me say wa nidie no twetwe nkomo kakra enye bo apayo ye pa mamre ne amane na ye nkrofo so me pato we de ma me say asem free de dam komo ye hu say ye de enim say ye wura na me pato ye friend say me de me say me kasa me gina mama me na 90 wow okay wujie mu ma wona nanti ya de se obetumi akasa empenfo ha nanka wenu nanka me pedi di keke because ye de nim nyenya nyenya ya na eda ye ko mu a ne ye hu de ye ye frɛ ne nyenya ye mpanifo na wa ha ko betumi akyerɛ mu ye trase atwa ye na no om de yesi ana sɛ ye trase no mu ba na mu hu akyire saa matias om ba om nya baabi atena ɛno nti ne ye wa ha sɛ ti ade na da ye ko mu no ɛyɛ nyenya ha asante your mind asante your mind fisi ye baabi akasa break obi be pray ne ho akasa but ɛmfa ho ne dia ye nyia no wɔsi baabi ye woni pa ye wura ye odi yenim se omaya sabi ye se akwa disi anko akwa dwane eti ye mpene se ye kasa wo breko a ye disi ewo ho eti in fact nyenya no ye se ye wasechire ye se abonyenya e wasechire na ye be pa asechire na wo a wo hwe bia no wo so wahu de wom eni de tweti ha na obefa ewuram wo fa ha ewuram a na wo fa ha apie enti wo hwe ha obi adura na wa sɛ de mpaboa kama fɛfɛɛfɛ enti wo bɛwura mpaboa fi sɛ nidie no ɛna adi ma yɛ wura Mampong Hene wɔno na yɛ second in command Mampong ma Hene ɛna na beto PSA na na Osei Bonsu ɔtɔ so mienu ɔno ɛna nɛ sɛbio agyamfo ɛne adɔfo ɛbɛhwɛ n'ani akyi ansana yɛdidi wo bia no abrɛ wɔ kyena ɛne ne dwoada so enti nyame nhyiraw onye okese so be koso ahwe dwumadie na bre ni bre nyina ne wo bia no ye de abrew na wo so atumi ehu enti wo hwa ha ena obakurafo ete obakurafo oni na busuafo omo etena bre ni omo tena bre ni to obakurafo ba omo tena bre ni ena adehye eye Mampong adehye omo so etena bre enie ena omo so ete na ye hwe so a esoro ho a ɛhɔ nana jakuma difie otosu mienu wodo jakuma difie otosu mienu wone ne mpemfo aha na omoso ete etimiso bomodi an so do wani mu na so yedi nananom na ebe ya amamre ne amane ne ewo bia na me camera woman na ye adwuma ketwa mo pa adwuma ma Osei ma page ma kese para mano na ye adwuma de no enti hwema mpenfo enti santina hu nje nyina no eye nkrofo a omoko akɔhwe na dani achi ansa na tena no ye nya kwan a omoso atuma ti nyamisira onye okese se okoso ahwe na be koso ahwe na de obi e di abro because me camera woman wabre sabi esi esukura eja hem ato abeso no e wa Asante Mampong Asante Mampong na edu Asante Mampong so na aka Asante man ka Asante man so ada ka ewura wote brawe ne kawe otufo se tutu otoso mienu ye ka se 1995 na Mampong Hene ono e na yi ni kire e wo mansia 1995 Asante Mampong Hene e na yi ni kire e wo mansia se ye wura ye pese ye som no otufo se tutu otoso mienu ono Asante Mampong Hene na ne ono na di kan ewo nananom ekobo abane se suma amode agya me so me suma Asante man no ene me di akwa wiye na dwoda ye de nanan ebekọ akoto nananom ewo asamado na be se benya empemfo ba ko mienu bi na ye no mo atwetwe nkomo na sa bredi ye se obofo je na di achi na de wo bia so ye de abro mo so for bro Hene me ye bunu ni ba de se na mo me ya Asante ni fresim me free enkranza my Hene na ye otufo piesie ati ma piemu ha na me ye Asante man this year prekope free se otufo piesie na ye enkranza my Hene na Asante man hema
Hema and the two-for a yere, Precope, Oba Asante Memua, and to me, yes, Precope, and to my simidi, and to say, to some Cambona, Nina, a new group, and their money. Yami and Gama, na Yadi Akabia, Ebro, na Yadi Akanya, Abro, and say, let us in Yami Gama. Yami and Gama. And you will be a gossip in the camera woman. Only, Nipa or boy, I didn't imagine it. It is a big year. A mamma and a man, to the old piano. Everybody was said, a bear, Osei, who near Coso, a war, a year Asante Memu, to be precise, a year the silver to palace, a year Asante Mampong. That's how they change. Say a year, Mampong Hema, Nana, a Jacoma, Diffia, Tosumi, or no, and as I believe the all share tea. Now, what's this? Come on. I hear into Tuabia or now, and also your Diablo. And to me, so Manco baby, Sabre so dear. Osha Santana Newa, Osha Suru, Santana Ewa, also. Obia bomb what they say over Babisha and the entire yen to me and said, a mamma mania quansono, wouldn't to me and fat camera and cohort. Now, Momusa Sua over or Costa Baffin, and we said, Pesa, would do now, wow, row, and two rows a baby now, row, more than that. And I did carpet, I saw, come on, said the bear would not see any fee. And two say shoe quite about so person go share and yantia over. I say guarantee. We say echo make crowd over. We say ura. I was say didn't any boo a man. The chat come on. Now one was say person they will bet make it. We bet make it room. Wait to make it. Aha. Now we dear room. And to wait to make it. Now we are this year dear mark kind. Emma wo de onpabo ewuram wo ye den emfa woni ne ehyew obewuro asante eyoman asante amamre efe asante amamre akono enti wo se wo ye man obewuro enti omo se ni de nyina no wonya duru kwan na no pe obewuro etusha soja ni etina ho soja ni tina ho wo hwese bibia beko bi mu wo ha yesa wo mo na minim de ntia yesa wo mo yesa kuduro kwa anya de so betimi du phone awuram dani na what say dibuo ni ni die ma nana etu be wuro mpaboa na de wona ya to fem eti se wo ya wa dwene se obe pa so na de dia wa dia obe wuro na bibia aye kama na minim de ti a eya police for no esan obi minim de ti a wo san obi mo soja ni no tade no okay na tese atade no so ka ho tade no so ka ho Asante your mind amamre na amade
name Nanon Edra, Okoshe, Dasidre, Ediachi, Jamase, Yonso Tabre, name Nanon Edra, Okoshe, Dasidre, Ediachi. The boy, and so the second eye, your body now come asem.
Asante ato adehye no nananom ade asepretio nananom nana agre debiso
Baba. I'm not afraid I don't know. I'm some clock, and walk around.
United Nations Peace Ambassador. Yamano Sabraba. Reverend. Yes, ma'am. Yes,
ɛne deɛ ba da mɛmfa nsɛm ɛma yɛn na wokyere so afei na yɛafe yɛ sa wamafo ma yi ma wɔde na wɔfɔ ɛtuo na no ma ɛtuo ne katuo yɛafe yɛ sa wamafo ma yi ma Asante ofrade a wode kyerɛ tiane deɛ mu ada mbra sɛ yɛka no mpire no wɔ sɛ ama mpae maate nti wokɔkyerɛkyerɛ no wie a wɔ sɛ deɛ bɛɛ no bia na yɛsa so akyerɛ na yɛsɛ wɔyɛ ka wo sɛ ɛyɛ the regional coordinating council is led by the regional minister, Dr. Frank Amakoyede, Wadina, and October, Etia, the regional minister, the regional committee council, the youngest regional minister in the Asante region, Wadina, Dr. Frank Amakoyede, and Amanasi. Yasa ayema wodo wotina wa blessed and the regional committee council